denchafo no bɔ ahwete enti fia prefo ekotena techman omo free techman na ombɛbɔ omo atrase wɔ kyerɛ ha ebe nsunwan enti nana chema ponsa the first one ne nuaba ya apoma na na omo te ho omo sumo akonwa na nomase number 1 ha so nana antipem ono so ye denkyerani a ono so kɔbɔ ne ho adwa kakra wɔ techman ho na obetena pom ha na ɔyɛ ha sabre ha nyina na ɛyɛ monomanso kingdom antipem ono so ye denkyerani wa betena techman wa betena monofo asase so de a ene ono so ye mononi na fia prefo so ye denkyera group ni bia bebetena kyera be leader no na chema ponsa na odikan ene oba hema ya apoma na antipem ko hu ya apoma no na ne ho ye ne fe na oware no no otu oba no ene ni nuaba ma no nyina se ometena nomase number 1 na antipem ma ne yiri babia na ye fra ho fia pre sa asase no abete so no ode ma no so me yiri no ma ware unu nuaba ma no monam nti monkotena asase so no de che